obi obeka se nzimafo ya abayifo bia oboa na mo de ne de aboa ho mankrofo suro won pa se obi ne nzimani bi na tia no suro no de in the negative sense rather no etumeboa won ye nzimani akola bi no onimu ade a yesi nzimafo do mo ye abayifo no obi afi so ntumi challenge no na Asante ne Nzema ebeye so close say wenya ko na we yakoboa ne yanko wenya asamo na we ababe boa ne yanko to the extent say na Asante fo si net dan ne nam sa Nzemafo wo mpoano no mu hu abrofo no sisi adan na omu ko see the first stone house palace abrosan e de ma Asante fo na wo pampa so nti sa enuado ye wo wontamu no na Asante fo no e ka kire won say won krofo say Nzemani obefa wo yira wo de no kwa mfia ya nya no hwe wo so ko fa Nzemani yira ya nya no hwe mo ye ntafo nti ade bia ebema ya bo nipaka ana ye twa nipatini se ade ya amamre so wo de punish no ya raise wo mo level no to the level of abayifo wo de wo mo ja ya enye ye wo ka wo mo asemo a enye ye Coco TV GH. Ope bi bia wa santimem. Say ye news, say ye sports, say ye entertainment. Bi biara. Wa santimai. Coco TV GH. I'm telling you, ole logo. Jane egbe ye Coco TV GH. Baro bagba Coco TV GH. No size. Egbe. Jiye. Obi asori o se sebe Nzemafo ya abayifo Nzemafo ya abayifo eno nso so ye wo history bi e back asem na ana say nipa bi na say abo wadwunu mu keke egu Nzemafo ani mu ase oh me pacho obi obeka se Nzemafo ya abayifo bi a oboa na mo omu de ne de aboa ho mankrofo suro won pa se obi ne Nzemani bi na tia no suro no in the negative sense rather no etumeboa won ye Nzemani akola bi no onimu ade a yesi Nzemafo do mo ye abayifo no obi afi so ntumi challenge no but the reality is that Nyankopon bo ye nyina ape wamfa extra sunsuma na achede bi amma tribe biara na ethnic group biara ete say to de bi ankofo kasa o mi say nyame ye hira Israelfo to the extent to say ukwa Israel or maybe a way betimi wo me pacho wa wo dwen sa adwen jai 1939 to 1945 Adolf Hitler Germany okum 6 million Jews yeah senya Russia ene America fo a eba mu anka ne ye ni Jew ni bia wo ewiase Holocaust no na kwa baby a Palestinian tokwa esino me pacho wo mu ani wo mu ko ntokwa no Israel for to bomb no mo to abo nye mema bia no mo hia wo na da Israel be hia Amina, in fact, Israel to me stand even Ukraine in no wakasa wo call Russia more level. Obi any wa special achedi bi eche ne yanko. Ya obi kaso ase Ghana for the nyame ehira ye. Na ne Togo ne Nigeria de nyame wadome wo. Oya ndumi obi aye nhira obi a. Ye nyina wo yire wo ho ye ade a Nyankopon ono nso beto nsu papa e de eguso ama. Nti obi enu ho a okuta spirit bi say ya dome no na obi anso no okuta spirit bi say ya hira no ya wara wo mode mo wasasi so ehese na be kire wo bobre Nzemade no ne ntira abeka ho say your friend say wo mu ye abayifo enie the first one and they say what who say omone Asante a very strong relationship dating back to the 18th century. Maybe you can Nzema kotoko. Ni Asante kotoko. Ni anwa kotoko de gomba fo. Now, a relationship a omu ne won ewo ni nti no. Tete hono nso ya nananom no omu te etwa nipeti de ya amane. Ye kokon ebe kum nipa de ya amamre. Busuo bi ba ye kum nipa e de yi sa musuo no. Obi tumi ko bo adwama obi fa obi yire obi kokum nipa yekuno wa hene de owu a onye kase pa te Asante hene e bokum nipa more than 200 but the say the NC o mesete asem na say so Ghana for obi beti akomwan no me kasa tete nti mpacho mo am wo social media na mo mfa nka say sabi ya nana
o sebi o free mu a ebeku nipa be 200 o se tete no mesrɛ mo pa na say na in our own lifetime ye hu bi say doma hene bi wuyi enche mpacho obi ankasa ne ba yira oche hene bi wuyi enche obi ankasa ne ba yira ana Asante hene bi su wuyi enche ana denchira hene bi bo amponsem di third so wuyi a enche mpacho tete asem ntini ekum nipa ade ya amamre now nipa ba ko pe ana yentumi mfa ne moja anya amamre ani wo bia samre ne tetemre ne yesi wo ye bayifo bayifo ne wo bia ya da anadwo no omo ewo sunsum foforo bi omo de negative things nti se ye bow sa charge no tete won ye do ba kokkonfo ana bosum bi anim ne yakoye amane bi echew na chese wo ye bayifo a wo moja ne ye chiwade enye se hwie gu sa asase no so nti otumi president Midika said to answer. That's it. Take your son. Why does one do this year? Heish. Minia. A penny for say. When it to a man. You didn't know. So when it to a man. I saw no surprise. And someone sat. When it to a man, they did that one. Never will set them one. Minia. Penny for say. My summer here. Never who you to him, sir. Answer my 12 year. Walk of your presidential. I in a one Jubilee House. Walk on Jubilee House. And the Justice here. So we are a background, no, sir. Background on it. Someone who heard you. If you are one million, I'm so to be got. Now, Ulum go quadronua. And no matter what you were doing, I grabbed the course. Many cry. Say, I live with the power. Oh, yes. What is this stroke with the back account? Yes. Yes. Minia. Stroke for you, I will do. President, who will do it? I will do. President, when you stroke, I'm on Bema Crackle. We'll go on the fun, if I need to if I need to come. We will do the mouth. And they do the mouth. Bema will be good to us. Alakuta. Yes. Alakuta. Bomode ya no man dey say akare 0241 740609. Bomode na fa. Say number no be. Obi si wa antini 0241 740609. Fa no na be nshira. Baba. Si wabo na yeku yetumi sie aniamo no yetumi si twa wasu na wokọ wo baabi efi se wo moja no ye de ye bibia enye ye. Na Asante ne Nzema ebeye so close say wenya ko na we yakoboa ne yenko wenya asamo na we ababe boa ne yenko to the extent say na Asante fo si net dan na nam sa Nzemafo wo mpoano no mu hu abrofo no sisi adan na omu ko see the first stone house palace abrosan e de ma Asante fo no wo pampa so na unfortunately say Garnet was there say a gi abrofo no sikapa so mo replace mo ekobubu no wi aye gold bebre ade kwa ya fe no ma sha ase ade bi e ba no Nzemafo dan na esi pampa so nti sa enuado ye wo wontamu no na Asantefo no e ka kire won se won krofo se Nzemani obefa wo yira wo de no kwa mfia ya nya no hwe won so kofa Nzemani yira ya nya no hwe mo ye ntafo nti ade bia e be ma ya bo nipaka ana ye twa nipatini se ade ya mamre so wo de punish no ya raise wo mo level no to the level of abayifo wo de wo moja ya enye ye wo ka wo mo asemo a enye ye ani Nzemafo ya abayifo nti de wo hia obi nti Asante no took advantage of that so obetuma Nzema kasa na obetuma ya ade bia executioners ebeji atumi say Nzema ya che no eku se me Nzema no ya che so Nzema na se ye jao because ya du moja na ya ade wa Asante asase so a enye ye omu ye nua na aspread babia. The second reason no and say among Ghanaians no obia won adwuma oye those days tribes no enti kane no wahu se ukoto enwan ene nantwie na wopese obi ehwe so mawa se wobekwa akofo obi a wofi esrem untumi mfo obi oya Asanteni ana akwa wuni ana eweni so mehwe so manya won adwuma na kane tete wono a yesua nsano dwuma no wopese wo ye nsano se wo si dan carpentry ni ade no wobekwa akofo obi oya ewe ni
ana edwadie starting no bɛkɔ akɔhwɛ obi asu kwawuni wo discussion nsɛm a ensaida ana yenuanom nzemafo nso esua sɛ enank yɛbɛka sɛ medicine omu ne yɛnyina doctors omu enim ehahamba enti so obi na benya cancer obi na benya diarrhea obi na bense oso ofa ne kwanzema nti amanzemafo bebre nso ade wo ho hyɛ saa de enu esua ne yie nti tetete ho no ubetu kwa yakɔ baabia no kuro bia so no na kyerɛ sɛ yɛ doctor ɛwɔ hɔ meka tete doctor ansa na abrɔfo ba besisi hospital so omu ne nzemafo ma me nzema unse yesi omu na waduro bi yesu ano tete nduro oba wo ma me nzema oba mo ene papa nzema nti saa no ma no wo mutumi yɛ no yɛ wɔ binum so wo de wo yɛ kunim ma me mpɛsɛ mɔbɔ wondi wo pɛsɛ wokum obi a no watu kwan kɔ saa place no obi ani betime mmɔ saa di nkɔ sɛ negative ana nzemafo de ne yɛ de sa yare enti sɛ nipa yi ani wo oba wadi 40-45 years awongo no since me ni bi na sa me yare o na kyɛ sɛ asan bɛtɔ so nzemafo de wo yɛ abayifuo o nzemafo de wo yɛ abayifuo omo wani enti nye bayiye sɛ omo de sa yade ana nye bayiye sɛ nyame ama won special powers na ye just about normal na wo mu eye and a second omu relationship with the Ashantes and ye ka say untumi mfa nzema ni moja enya ade bia ma ne nyeye if say nzema moja no akoye say adeshi moja na adeshi moja nso ye de ya ma ne nyeye tikane kura no in Ashanti civil war ba ye ewa konwa ho no omu kunkum no obi oye deshi bia no ye ntwa ne ti emani moja ngo asase no so ye waduro bi ye de ba wo ba ne saa na wa wawu because ye dehye moja enka form enu bi ne ye raise nzema to that level so mo ye adehye nti wo mu moja nya se esho form ti sade a ye protect wo nti wo protect wo ka so ye bayifo a obi abete ase ente wow abusafo kaka kuni o ha abrantie super wo ye bu piso anu tv na we serious on the timo tere no fa bagain yeswan na no de menya no ha se no wo so won se bi ka kire mo ate aha o se susupre no waje so nya wo de ya kaka kuni ya ni koko president na hia wa ha na panyini se eja ene boja sedin nanso eja ni ho aboja ntimi nsoja eno na me ka mo ate se koko president wo ho a me atija metirimu ye den e wo sinimu no empa so nso metirimu wo den hwa me ka kire wo sa panyini se kokwa pepo kokwa merewa do wafuna furu kokwa pepo boy e kire wo se wo no oba hia dem no toto papa so ama otimu anya den e wakatuma kapen agodi ye ne ho a be ma o hwe utiri se me de kwabo a aye wadwene be sesa etimi ba sa pa me hu koko president no pass me with nyan hini enubra ni hini no ma keka bom na ma yam masa no de yama man me bi na me wiwi bi na me nunum bi na amama wone wan you run away that's why you run away na ma che oba na no one we gonna stay baby na me say me afobon se me wie no oba ne hwema ne bi na ko ma so wono 2 rounds 3 rounds o kan ketwa me ko 4 5 6 7 and then so be 7 hours you yes ya very obada koko president di bema asemo beka bi agidi fi se panyini se ye pe aboa bi asoma na do benko mu a ye nkonkosoma aduoku which is okusie opro ne asoma no fi se wono enenim soro wow so ati ase ne panyini susu se doctor so akwa hodo nyina aboa kwakuo pe nenim enti se wo pe empa so agoro emu ahencha eye koko president ba ko pe ku bema makrao